Messi aduasa mienu se nyame ntua oka anka me yakwase a big mistake. Abraye Ura John Dramani Mahama did just 2 days betua nipa dasanika amame. Welcome to the Political Rant with me, the voice right here on Ghana 7TVGH. Please like, comment, subscribe, share, turn on the notifications. Right, anytime videos of this nature are uploaded, you'll be notified. DNS BBNC wo krom ha o. David BBNC. Me se me. Se nipa dasani betia me na so na ma bie ma no. Me se aduasa mienu se nyame ntua oka anka me yakwase a big mistake. Abraye Ura John Dramani Mahama did just 2 days betua nipa dasanika amame. BBN wo asi wo krom ha. A driver for say a soldier for papa mani so. BBNC munya hunu hwe. Munya emum aban a won kasa. Ai. Banya ebehwe mo mama amo na mo medi na tem wo school mu. Na mo so mu di na tem. Anase fo ne a doctor fo munya banya na mo kasa otie. Munim se aboa mampam na so asi. Munko wura munko busa mo wadoma. Ombeka mampam full story a kire mu. Abra ne nipa su kuromu ha 2012 to 2016 enipa su twa adwo kom aduane kom ebeto kuromu ha ne nipa enya home na yewura Mahama si air condition mu bo yemfi obia ene wusu a kire Mahama wonye odai enura mehu yenua ba bi se ode o maame akoduru hospital a wo se wonya doctor ne nurse e ma ne hwe no wose won koto aba emma MP won to aba emma minister enkoye adwuma because wuwu kunu eni aban mu ti wunnim fasodie nti e wosa wokoto aba wunnim fasodie nti e wosa wokoto aba ye wokuro we mu yesi ensua nyansa ye wokuro we mu enipa se won nsua nyansa won koto aba tituru ni yan akamfo abonofo asantefo mfantefo achemfo akuapemfo fo men tuaba minim ne enti e wasa me koto aba minim ne enti e wasa me koto aba men tuaba na ya tikroimu election time ne ye ne namafiefie mu pani pacho all because of say Akufo-Addo be ye free SHS no me maame ama apa ne ma ene koye tikwaku ye bo e wasa mi wura afiefie mu kopani pacho ni wura afiefie mu kopani pacho se ometo aba na bawomia eba de Ghana abecheme bawomia eba na wo de Ghana abeche kwaku yebo ntimi paache obra beto aba mame ena wo ko ya wunya doctor ne nurse nhwe wo no hospital no nya aban de wura hoy kwase sanse kan na twetwe drawer na ubenya aduro so operation na wo se wo ya no nefa no kofie musimu nsuya nyansa na muti kuro we mu munsuya nyansa ena muti kuro we mu na sabi ya di jimi aye enkatani mu ne yati kuro we mu yati kuro we mu yenyinya asofo no mu bi nkwaseyafo bi ti se Kofi oduru ase ho anwa oduru ni ti se pento eda bola so ne wonu kwaseya mpani we edi Akufo-Addo atem we edi Akufo-Addo atem munim ne enti ani patwe camera si ye huso mo nkwaseyafo a mo ba me comment section betre tim I'm ever ready to die for this nation munim ne enti a ni patwe camera si ne huso munim yenya batan no mu bia ye kas wonfa wansi di mramfa ne banko secondary school anu wonya na ndisi fu akotwe camera si ne huso Akufo-Addo a share school na najo wa share school obe share school ne dia ne so obenya besin ato ne sen ase na wo behu NDC party t-shirt se sign ne corridor asa ni nuanom gusira so ne moa enum nsuo onimu nyansa onsu ya nyansa bia munim ne enti ani patwe camera si ye husuo me wo de dia na etrete me misuro wuo na nka me ya adwuma we wo de dia mi wie secondary school ya kan se JHS ya me secondary school akọ unim ne ya me famu unim you don't know what bodam unim ne ya me famu unim owura bia no wote me mantamu na wo free sirem na me kosu kire no se eja me certificate ni me secondary school akọ emwani ho satam
maame a wote aware ase awarija ya aba yes emoa no wo hen maame wo ha papa wo ha wokwa aye leda bo na to hwan na eboa me bra na me kosu kire papa yi odi me call north me first time I made the call north nie kwase afo a mo ba betwerotwero kwase asem come and listen to sense come and listen to wisdom bra oje certificate no wo boni trinku unim kasa ode kasa me ho ohweye no medin no enye siremudin unim kasa dagoma kasa no ode kasa me ho mete brofo ka brofo ameti metima ka bia kiro wa amfa brofo an kasa ma ode dagoma kasa mentimi anyi na no o se policy we no e wo homa nordness fo enti no sometimes ya na empanimfo no ebe check to offer me ne ho betimi a kire no utie me ba ya na me de call sere so timpom mu wansamiri me nana kwandwomo ekoku na mse no sa me de me krata akosirem yesi yem fame dia wo sa tam yesi ya frene sei atene jai me nana koku to wo me beti koku no na so kosirem kodo ye kwaji koku no firi nsem me twese kan agiko wo so wado ase na mse wadu mi me de brantanji koku no firi nsem ena me ti ni 2 years ti me wokwa akura ha omunime me nyamre ena me nyafu me nsuro wuo na me nsuro agyan na me nsuro tuo me modam sa me twe camera si me husuo magyan madwuma asai nya MPP fo nkwa na ne yeyi wo madwuma me ye contractor enipa adwuma asai but ne enipa famu e wo wiase we mu no eno nti na ma me twe camera si me huso unim school so mfa so enne wo bitini mobile money ho ni yakotwe ne sutuo yakuno ni yafa ne sika obi etene dem na kromfo atiasim okune yire okune ba no wafa ne sika education avoid sankwase asem we nyina but enipanim ya de nchene ne manches ni ya dada no ano no ukoyi a doctor ne nurse ni ho no unimu usi unim de ntie wo se woto aba adai empane ne yade abegu ho no doctor no na ekotoye fa ne fa wo no twetwe dro wa ne yi duro fa hwe no na fa ma meko wasiafo amugu krom ha mo se mu nsua nyansa ave na mo ka de mu de mu nya hunu hwio mesi bibia ni wo a mo hunu na world trade market emu peja na dora ahodi peja na sidi no senke me say most of government institution wo krom ha mo be ye adwuma ye ntua moka etichafo ni anesefo yi muntie nyansa wa mo be ye adwuma ye ntua moka yati krom ha mo mpaye na Donald Trump wo se ho Trump oni nkwasi asem saa ene ye mo koda bi a mo mpaye na oni ni nkwasi asem saa na asundwie ni akon a esisi yakufu ado penso no ebi mma na ebi ba o se na mo se MPP mabie 2008 nkwasi asem a na ye titi bebire MPP mabie MPP beko ahokyire mu no na oni sika ebi yi wo montoma koton ansa na ode atua ne ba fees no emma basia ene de konti ba ko polling station ne sekan ko bo MPP aba ho ban tie mabie MPP wo mabie na etam wo kam ebere ye ni nka so MPP wo mabie Ghana enye se ya dollar e kofom sidi enya na ho oden ena John Dramani Mahama ti da ho ne ye boye nsema no ene ya hyada afefa sabi akohwifo ma bi wo market ne ye boje ne so mo ma ne nsan kobiem strategy all because of say ye yi kromu ajagifo edimu nyina ye yi wo mafiri ho na wasesa tumi akobiem bibia ne wasi o NDC munya ne ye mo pe na Ghana for wadin konti ba ne seka na bepam mo
Ni e wo so kwadu bunu kura enu ibunu kon na mo amoso kwadu be de mo mu ni mama mu so se de esi buman puto